so ane ya sorry oh ohini bi se ne ne dwene o enye ohini ye nti obi a yes you mo 2 months so mo si Berekumanhene yes you be demonstration dia ti o mo na o twi no so the big as well. Ti se ne ye wura hu se on ye papa oboni obeti atode a eso odo ne man ohini we bede no wanya onwere mo ni ba miensa no na hwe ne yi ba ku na fama mpanyifo no protein na da no se ya se ni wo na mutie mo mo ba ne se de na o twi me no to ho wan ko yi ni ba fama wo mo ate ne na mpanyifo no nyina atase na mo nche mo adwe wo ni po ko ni di na ni wo wa se bia fata so di na ate no kan ko to imani kwa se ni hapo yes yes hadi ya nini kanu oze mkambo Ebusanfo ene so memo nyina kwaba emba Nyansapo TV so because Nyansapo no wagye so se sane na badwemma kwan so ya san de ahia bio me so subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section so ya wo dia na wache wadwen wo yenkomodie ho ama no aye kama medin ni oba yesu ama ye bo a enne so me ne comfort black na tenase a ye bedi enkomoi me so incheni channel no ene ye ntena fiti ahyase nkosi na wie ye no na wosua bibi e de afimi mana na kwaba ye de ne nkomo ni nyina ahye so nana na kwaba bio mejo so na Berekumanhene na no ye tena ase di nkomo se na youth na ni abere emma omohema 2 months so nyina so emfa ma omo ohene fa si hene okomo no mu se ohene ni ho kro na jija na ta ka se so kro ohene ni so no bibia nko so sebi me se fun bi obi beti pese oye bia na o se because patapa patapa se bia eni honom tina youth na ni abere demonstration course so 2 months warning the course yes 2 months on si ohene ma wo mo na ye ka say yewura ama yenhima 2 weeks to nkusi say yes on si hima ase na say kan ye ye to so ane ya sore ohene bi se ne ne dwene o na nye ohene ye nti obi a minti obi a da ohene se ne ne dwene ma sumbie eba bebia beche ya aba no on se emire bi ye boyachi ye mpempe ko hweyachi a ye wura e ka ne nkola bere mu asem no na se ye wura ye street boy o street boy on se abusuan ni yi ni firi nkonwa no ya mena hu so ye de hye mpo ko fa yaka diem nti wate mabunu no wate yase onim de pens no ete this a demonstration wo boy ye te Ghana na ye se kufu ado won hu hia da ene wonye bibo ko school no ti obi school ye keka nsem ne basa ye wura bedi akonya hwe ko pray nkura na akọ Ghana ye ni pray basi pe pray adwa ye wo na okodwale ho awo se na ade kwa okodwale e na ekoso wunim se Ghana ye pray ni nyina nye a monye service nti president bia ba na otu kwan o pese o ko chata pray mu no because onye na dwetso obeti ato so ti se ne ye wura hu se on ye papa oboni obeti ato de a eso odo ne man ohini we bede no wanya nya ne be bia 16 regions we ko pasa ahini we etitem bia na asante ye number 1 otimabunu ase se mbekire mu se ohima no eso ba bekire mu committee fo asante ye ne dia asem agam ohini wa kire mu kakra na ka bo committee fo na ji kakra to mon kai omure ye afia omon kai asem na fa asem na mra omon kan fi wona na so to ohima ba manhia o kire mu kakra na nka o kire mu chire ko si se ye wura se yo mo ye panyini gari wi ana nso asa no kore pa udi e kira obe ka de ni pass ase pressure so dan so entina me ka kire mo se wahima no ko video ni bi enti pressure be ba no so to no so be manhia pressure na e ko so no so be ka committee fo
de akosie we de committee for ayade mo ma yade ai we de anawanche we de 10% bi MP hey we are fine o ma ya team we are fine o mo ye ntentem say ya so e pesa muntie yen mutie mabunu na e beboa e na mama nka say berekum e wo bono side nti da bi o ye nyina ye Ghana fo ma o nokore pa ye nyina ye Ghana fo ma nokore so na nse na mahuhu machine bi wo so hene bi akoto machine nse ye galam say manse for machine enye machine de ye kwan e on say manse o mba ya o mu de grader na ye yigigi o mu kwan na o mu de abaye o maduma na mo mu nim say ebe yira na o mu de kogu ahemfie munya num dwa no ai na ma ye abusa manse bi na pese ba ho ne manse no mbo mu yi kwan e na o mu de machine bi aba enye wa hene bi na akoto machine so de be ye kwan da bi se de ye mmara no kora no wo hene wuntimi fa wo pe enko yi kwan nokore ohene ntimi fa wo pe enko yi kwan e wo se aban bam ti ade bi wo monka ne kora nkyere yen why ne mo ye company aban na je atum no be company de obetim de excavator bi be ye ne kwan ye mu sese e na manse na won ya no mko dis assembly e na kofa grader ko yi manse fo kwan ya na omdom bi aba nti ade na ohene wo papa panyino so ntimi nkyirem se wo adwuma na aba na manse fo na be ye ne bo yoyo abrente sa e de hene ntesa ho asa o ya jet mze ampase me na me di machines na ba bra nya wa ade so nya sa atiase so me de me hu bibi wo media no so na ma ye abusa ho matiase we manse fo ne ma Berekum se de asumdwe ba Berekum te kwa say nipa miensa na apiemu ya e fere konyan miensa oh na so hene ma aboka oh sese piato ane na mu yewu sa hwe na minim da mu ye sa na ko bi bedi 18 so ade hye ni sua se ka de hye ni bebre ba na ko bi ade ba 20 no mo sa na 20 na 1 billion ko na so hene ma ko na edu timi de 1 billion hwe bi timi 20 billion jai akonya no jai ahema fo mu de o se ahema fo na hye o mu tirim se ahemfo ne ba o mu ntan fi wo mo hwe nta hona na odi minim ahema bi almost 50 years was won si akonwa ne nsi ne kina odidi hu wo hye amema pa bo ba ko odidi hu jai sa me se nkuro na ohene ni ho ni nyina me koka menye hu se sante hene hwe e friend say Nyansapo ba me fa ba kungom hefa entonso ya entonso haye more than 50 years ohene ni ho ene nkonya bebre de ho me say more than 50 years ohene ni ho so me se me bo entonso fo mla bonten ohene ni kuro ni so ma kokuro ni ma kwotete akom 22 years ohene ni krom ho busuma wo yi ohene wo ho ya efre na twaban ohene ni ho oh Sajo Antoine bi ho no no mu adusa minim da na mi yisa wo kan me dia san de ne ye hema wo kasa wani na na wo kan ese sika ene ye de pra konya de nti na abrochefo no bitimaji akonya ne sample fu wo ye de hye nko ade obeba wo na na akofa 100 million de ko dwato a dabi enko bitimi 18 na akonya na sika sem wa wo sika mu oduru na de ma so nyina me ya de hye me de ma no nye o ana waka mi yisa wo kan mi nja edi enti na ahema afo na akonwa to ana omo obitimi fa bodyguard nyina hima wo nya bodyguard ebiji ka me na me ka kire o ebiji ka hwe ebiji lankuru nyina woni bense ankrofo to ma me jai na ahema afo ade ameso asi wo mo so no ombeto wo mo do sa ye penso de ema no ema nse sa o hwe edi ezira abusapanyi bi so ano peto de ho fole no so nya bi di ono so timi kwaje ka na fa bu akam hwe ohene nya tonko ade a ahema fo didi o hwe akwa bi bonyom o se obi a ho wo ka nenso o ka fo didi ano na nti say presidential candidates aya na mko say bia wa kwama ne diamba ballot book no so nti yetwa say na mom say wanya ye de sika ama no dabi dwato a wo besre o yensa fa ma hwe wana de ma ho eno kura snap da so snap mienu ka ho eto ba untimi ma se ba beje ma dabi envre punu mu nyadu a ye kan o sika na ye ebukura ye we o we nti we ya no ba bi wo ho say dollar na ade hye mu na pounds na nchen ko na ho no on say ano no wo be ka atare so a na wa twere say dollar
So man no say dollar wo. Na ama asem ha wo kan o. Ama me ni amane kwan so. Kanya sa na tie. Enkanya sa na tie. Me so mo gisika. Wo be ya matro challenge ama ahemafo no say hwan na so de ne hini si so a duato na mo de ba. Na minji di se. Me se ma me wo be ya mankrofo ababonten. Na minji di se sa na tie. Sa amamna ni amane kwan so da. Wo de obi a okopa akonwa a wanya no. Comment section wo metwero. Se okwa wo de snap keke ne ko duato na. Mitwa sei ni afame. Wo de mo kro ni di. Na sema wo kan di. O se Nyansapo so ye nya kan se amane wo de ye di ma me. Comment section ho ye wo mo dia. Oh. Ka nyina wo. Me se wo mo je ka bi ji fie. Hwe. Obi kura timi ka se wo je so be fa me makwa buruchire. Mami, ze nipa 5 obeju obi ya de. Nipa 5 say yentia na wo fen so de na nipa 18. Nipa 18 na epre kunya baako. Obunya ya de hye. Ni de ni de mu oduru ne de ma. Wow. Ti see say yen de ni hwede de me ya ha yen bre kunya wo. Hey. Ebi giska wo. Na kunya ne di step by step. Di step by step. Ti say ni na ntinka wo kodi mampo akunya second command. Na ko fa 20 cedi akoshe mviri mo. Ebi koti be kwala wani hu kula. Hwe. Wow. Labi. Nana santo we de wo bo ni eri etena se na edi nkomo bi a ya ka say ahen na kunya sem ni nyina izikasem. Wo kana me di wachinye ne de black account de pi so. Ni nyina izikasem. Me de minim de meka. Nto bitimi tena kunya no so. Bebre titin kunya no mo dia so. Bata mamre ni amane onim hwe. Labi. Obukra nya busuani. Na nkobi ba ka se de wo ne maame no se ko nkunya no wanwoda. Na we enye hu. Ehu ana se enye hu. Enye nwanwa. Enwanwa. Kata na ozo ka no. Asem we ehu. Ehu. De akunya ni eni kwan so otena so. O se oba. So ni sikanti. Oba na ono so betonton ajapade akunya no ho atonton. Na te se me fa ne se me kwakọ president maboka se hwe campaign na me be ya. Yes. Wo bosnya. Enkrofo so kra so ba be ya dwuma wo ho. Nti wunya be ya president na kwaji obi siga. Oba o man no ekodi ba bi fo nsem. De nti na China fo, se nye China fo ne ye Ghana fo ye de China fo ka. Hwe nkwase ya de China fo di yen. Hwe bo ye to nye China fo na blast. Na hwe mo kwan na me ba traffic pa. Galamse akase ya ye nyina nye China fo na ye. E de na ban na ka. Me fa ye jepade no mo de ko yo mo man yi. Na ye ha se de atete apansam. Kokan. Hey. Tana ye nase be kum se de. Sumdie. Nti mesre me fan for send dem no me de nkra na ma. De bia na de amame na de koma wo. Nti mo koma to yam. 2 months no mo share no kra nu. Yes, it is 2 weeks pepper. Na mo won yam de be mo ne se. Sise mo na mo se ohima nsi. De ohima de ne beba no. Mamba ye me yempe. O chakese nti o de mo. Ande ka me am. De wakan die. Obi wo ho a ohima bi wo ho a wonye kese. Onje kura na ene kura na. Ande o de obaji so no won charge wo. Ngwa na de beba. Ana your friend wala beba. Obi wo so twabo. Twabo. Bi twa. Omo mo che chat. Ma video na na ye die. Omo mo che be ma papa ba ko ba papa ba ko no. Omba ma wo. Ewie so no person de ma ne ba. Wajini nyina. Ana so bitimi 20% ne ba 18 years no nyini menye 35 years ansa no de ko nyina ma. Wajiji ndu na ne ba na nyina o de ba na si. Ba de ba na si. Wow. Ha. Ana de we kan twato. Me sisi ye kasi ye bodua se. Wa wako yode sika akọ ayamfo akonya ma no bra beka. Oba so anu ni ahemafo no mtwate. Yo beka se dwato na de ba. Na onyo nkwa so ne de hye. No kore. Edi yamfa ma wa next time. Na next time bembi. Se basa no ko ye reserve player. Wako bodua kunu se de be duru so ntem. Nemo de snap mienu ne ba ya. Se na ni mmere. Na ka so mo yamfa akonya ma mo ni bere ka se die ntino mo ni bere. Wa boka wo. Eka wa bo no ye ntia na obabasia beka se mabokunya no wabakonya no ka mebusa se osi school ana de no ye oso aboka eno kwa se na eginya ase oso aboka ta ginya ase hima na mutu ndada no so de nananom nchira no pa me se akonya nya nyina yo ubo hu ana asa akoto ne naso ha nana ye na wase enti blekum ye beda ye wura so ase beda ye wura ase ade ye wura ye na agimensem se eja so na wadum no kwara fin ene miniska ka be man bia koma no mama ya koma ye wura pank me to ne na yi na wo ye na ne drink na wo ye
obeto ne box da ko la ko mo no so no na eye na o sa to akwa mo no na yewura obanum bi oto hwe papa ne de ngo fa ne kwase ne de de mam bi no e ma bi no say na wa kwa na se ma bi no so de mama ni ja manager so be yi bi akoma ne yire o na wo be yi dia manager fe na fe kaba correct o na se filling station kura katimba Matiase na ele wase e beda yewura ase na committee fo no so aya mane nchesa sa asemba ne yewura de ma committee fo na eku ye yo omna ma asem ne che na mesre manhene fo asem sio entempa na santene ne ntimi nko social media mu de mu nyina mko mu nyina mu so bi kamera kula timi ba na mu miamia mfo na TikTok ya nti besre se asem si na se mpanyimfo no kura mu nima ba kwasema mu ben yewura na mu mefaya so nkwaja po ne mefaya ena basa na se mu so mu fere na mu ntimi nko a mu mfre yen ye ba ye momudi o be fire ye mo bo me kura nko ba bia me pere nkwase afo hene nti me ni monyam bia so me ya be fire o bo me ya na me se me ti hwe bodue na bo me be kwai nti wa nkasa wo renko ukura wo de na wo na wo ba bo me ya bo me me twa hwe ama wa hwe me ya o ka de wo pire ho me ti matale nyina ni anwan be kan kwase asema ma ka me ne hwe ablabo edan mi nsi bi me ni ablabo bia me bo be kan kwase asem tere wa ma ka no kwa na ade me kotum kura wa na be yi me nipa yobia ye de bitum na o ka nipa yobia o maka yasem e say parliament jatum say ye mofra ye wo mo no ye wo wa ye che wo akra na hospital ho na DNA no enye force enye nse compulsory say ye wo akra no a yenye no me pa parliament eba mahama panso mba chawai we de nyanko wongedengete we de nko akasi we de ye we de ye ne ma no so wure be ho o waden we de ayen on se ma no ho aho kire na aba wi ase ni nti on se ma wa de bi wo mo ho te se enne be ma wo sika pa no a wo be hwe wo no de sisi mu nyeden okay enna me ma no bebire no on se ntanase no nti oba bi wo so pem sisi mu den enna wo nya ni nyina pepe ni sa hoden wo tisie ni ena obi so wo ho so a wo ntini oni hwe ntini ne kasa obi so ho bo wi nti otimi ye adwuma kama wana wa nti se obo kokko ware sa oba ne sa na no kaka ne s oka wana na ono no woda ho no o 1 minute no hadwen esa omuni wo hwe mpanyifo ne yemuni mo hwe no e be sa na wakowia no ho akọ mawi ni na akọye baako because of nothing kanti and be wo say otimi bisa wo wi na onim se wa ba na wo hwini mo ho bisa say ah wa wi esa wa ntem nti ba sa na wakowia no ho nti nyinsen ko ba wo so no no tie so this can be ma okay na mo hye mbre unwu so unya so to bi di adwuma di wo mo na minimo o mo di adwuma di wo mo o ya da bro ko edi ani o te e ba sa so ntimi nka esa mo nti yen ko paase mra ko shamra na shamra we no mo shade no mo paase mra sa konfo mra parliament eni paase no so kan so paase nye no kra na ehu si ba be kan no kra na atoto ne ma na mo se mo kwa nkrofo awo wa hye mo de mo ko paase mra se na mo ne adwene ho mo ne Ghana fo adwene ho wo de me wo ma na fa so mo ne Ghana fo anwene ho no ma hye mo mra de e ma ne montum yo ko faase maba we aba se uko wo ayanye die ni no e ka ko ba se e bebi ekwara tu so obi afa ne ba mra o ni enye ni die nde me da me baby asem ntimi ni me wa kokoduro yo me ya kwa me wa hyenso de wo me ho ntimi wo me ba na bi ne ho a onye menye o se menye da menye ate oh my God na hu video bi a entafo mi na ko edi ne obi anko ne papa ntafo a ya wo mo bi anko ne papa ne timisi sa timisi asem ye hu o ye timisi se nyin se bi timi from 2 years na meto obi o no bi tran e bia ono ne jai no na nyin se na fam ti wa hu na afam ma se chesen afam timi kolata ba bi e na wodi anim ene won takam ene ma wo ye won takam obi wa wotimi nyem na akola no nyin se na ma the same time nti akola bi wo ho a wo be wo 9 months ne be so no na ono no wo be 7 months nti obo so obi wo ya 3 months pepe no wasa wo no ye friend ntakam nsan ke nso mo ye ntafo ba ko di kian ba chire kura nsan ba ko san aba nti ba se nipa ne bompa
Eh ne masisi. And timisi ntafo mi no sentino obi ankon na dwen. Okay. Ana na wase. Ese gise basa na. Bill pass. Ma me no basa na gise memo no matwe mpena nyina. Okofa memo ni nyina ba. Ofa pen ni pipa no church. Ha ni aba wo ha ni aba opu. No body to ho ne. Ba wo problem. Titi ya ne wale yo fa ba ni wale virgin kama. Mo mpaase sa amra ne mam ye wale virgin. No ware yo fa ne nyimu jafra. Ya bi nyimu jafra. Nyimu jafra. Se abusuan ya amamere o ni agye atum. Okay. Ya amamere ma abusuan nti agye atum. Tini Nyankopon se wade nyina ho kwanye nya na fataye. Nti se obe ya no aye ho amamere no ye afiri ho. Okay. Ate abusuan ye na mu nyina se motimi ene yata. Die ni no me one ema ne ya adwena na me ma na no me ya adwena. O die ni ndo munye. Na say ne radio station na me ne wo ye na me hwe no an na efe me hu se anya me ba adoso ti die ni die me da se me ne obi wo me ni bia sikaduro wo na me ne wo na me hwe akora na se akora na ka ma bo no anya sikaduro akora na ba kwa sikaduro atike o no anya osika ba se me ni bia sikaduro wo pa dia yo me kwa koton ne ka na me na ma fa on se ade ba kwa ma ba no matena eye ya ne se obetumi awale obi na okura ba akola na wa hwe akola na se awale ni gu a oboka That's why you invest with baby. Awale ni jina dia ene akola na bekoso awo nchen. Na wankasa de one ne wo ye no poma me ne de ne ko na aba no mo de ne bai. Ba no mabi so we ye fi no ko hwe ne papa. Eno dia ade ba ko ya ne se aba no ma hwe wo hu. Ade ya pa wo mu ne se. Wo a wo ye wo hwe no no. On ta okoko da ne papa kwase yempanyini na won hwe no no. Da no obesi wo so be hwe na obetumi ka kota ne koko. Ne ba sa aka me pumai. Dia denchi no. Me denchi ni papa ni nyina. Akora ne ntare okuku mu da. Se ne papa kwase yempanyini na wan hwe no no. Oda obe hu no. Ba kwa da na okuku. No. Enka Kristo fo beka so obi awu a okoda Abraham kuku na yese nkwa. Na Abraham kuku eduru Nyankopon kuku. Tetrete. Ozi ha ye na wase ne afa mo ensi wa ha se Nyansapo TV so ne. Comment section ayo odia. E na oche wadwen. Ama no aye kan me sure say DNA dey ngo be kire madwen wo pa. Sika no mko tua ma hemafo na. Challenge show. Modi. Omo meka. Ne yaje wo sei. Obi bla tv ko ne aka say we dey show ti sakopa bibla. Pede so ni. Na onu say abrochire fo no be pa ko nya $1 more than $. Dollar and pounds. Pounds euro nyina mo. Hwe, ebi gi se fa nyina. Okay. Nansi ya yesi me so aba akon. So me so amata so me nchia wo. Yesi ne hema aha nti nya ye di. Ani waboka wo. Yes. Yesi ne hema. Ani waboka. Yesi sorry, sunyan nsu atre. Aha, nti so hema. Ani waboka. Na nya ye di. Obati. Yehu se sika ba ho die. Obati so meta aba. Wahini ne wu a omompa mu wahini ne wu. Ombeba. Obati ne ka. Me se me diet akora fa member. Me be this can be. Ska wom. Me ba me yache. Hey. Ska wom. Okay, you fancy I say Nyansapo TV so eni. And also subscribe to channel. And no like ya share some. Obi bia enya bi ahwe. Yemfa wonsi ya. Ya kraw. Ya send na we send the share bio. Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya